Na yankoyense from Electricity Company of Ghana. Wamkrabata water yamantamu no wamako disconnected Wasa East District Assembly no. Wamu de coffin from bear 25,000. And our NHIS district office no so and no nyina ward abwase hono. Wamu de ka 2,500. Penny force omutimi nya omo nkosa fi se kana anodin. Wamu ya disconnection wi munsam Adom TV etwaso. Ayina mahmodin adwumako ECG wonkrabata ba ko anu wato yamantam ne mu akoyi Wasa East Assembly ene NHIS district no wo munkania efrimu ena maka wode wo mu abisi na wontwamfa ma wo mu na sawmill operator bia wono de ne dwuma wo hono ma na ode ECG foka 2500 ehuno se wo ba betwa ne nkania mu no entampa na no twa ne sika enya de se wo ye ne nkania efrimu Adom Kasee yedi mfidi kodru honom neni atoye mantamu managing director edema ECG adwumako no engineer Justice Emmanuel Ofowi edi nkomo no okere se anamo amutu ye no eka wonjumadi odahye so se wona de wo ka wo man Ghana mu nyina no obeda won kan wagye won sika se de be ya won so adwumako no ebekoso aye adwuma District Assembly now mo de ka be 25,000 and our sawmill so edika around 2,500 and also another one person so you 1,650 and also NHIS are disconnected. That is the NHIS for no also we are disconnected o ndika dia ntwa okaniemu mo ndika no mo ndika no ne atwetwemu na yabuta enti a yedi disa adwuma ni se onze ade FBI diska na ye you improve your services. They be a month worker, especially say tariff basi ya. No we say service a yede mano at the same. You discuss and improve system no. Enti ye sika akodi a month worker amuntia no. Eno na ya pwe edwemo enne a ye jeje. Enne ya wadaboase said ya munyina munemu no. Ya komi mia pi. Ebinumu etua. So tua dia ye ntwa okaniemu. Ebinumu entua. District Assembly ya disconnect omo. National Health Insurance ya disconnect omo nyina dedika omo ntua eno nti na ene yaba ye sa dwumedie adwumedie nso generally no yebetimi aka se akoso yie pa bra ye chance ye no ye ka se yebeto aso ye first one no for 1 month no ye ka se yebeto aso we ye ne etoso mie no eno nso ya chance ye Monday ye di be wie ye ene enti busumu bia nso no ye be kodwum na yakogyeje ye sika je no enti na ye ba nya disconnection